Yo, any anom ni adofo ene so ni aba mama ka kire die. Eye obi nim a obi kire tete amamre no. Eno aso ne ye nam ye de ye boa ye kora. Ade no de enye no. Adanse wo honko ade a ebe boa na bibia ye kama. Ye telephone number le guso no. Wo hwehwe ye YouTube ya so na be hu ye. Ane enyuma na masie bebrebe ni nyina ya brante kukuban. Nti odofo se de meka no. Wo pese wo do birthday na brante enya nwomo ma wo. Wo ma me na ewu. Abusua na yiye bia bam. Hwehwe no ni akire bia. Telephone number eguso betima fa. Kukuban number no so egu ne nwom no so. Eti wo hwehwe brante ya wo ni akire bia. Ba bi o bu pen bia no wo sabeka no. Me da se adofo am subscribe mo am share. Ene asemu yi eya rehosem se de da bia ye ka no. Ene de Ghana ni ba biara se wote aburuchire se wote Ghana ebra so se wankasa wo behwe wo nipadua ene wo kra na nyame de ama no so yie ene asemi asefem mechia me na no mahemfo wasagefo se ade ya djuma badu do mama hene nana mbodi ambo mu ase me na bi wo okuapem amono kromhene nana wo no ba hema nso mechia mo makra mo kwaso beso mechia mo bebre adofo bebre na frɛ ene me edi nkomo me de obi bia se mutie ye na mo fa sebe ababi frinse bi mu se de da ye ka no epanyini suma ya ye kasa kire banyansafo badwendwem ma so betena se ne wati aseni ene asɛm a me de abayi no eyo panyini bi a wo adwuma mu ne ntamo kese ene na werehosem a wote aba na adwuma na anu ne ho se wo koye abanya adwuma abrantie bi so amane a wono so ahu e wa abanya adwuma mu a yayi nadi eye me nua bema Bismarck na prempe Biscount na prempe na ko Ghana ya na mi koye sa interview no odofo tena se ye begya ni se buja ne ye de aba enianom ena eyenkomodie ene sei ene se eniama bebra ekoso wo manga na mu no kurani afe ne ye hu se eniama ekoso wo manga na mu no sebe mpreduasa ye mpanimfo a edi oman nanim no ka ho ene mi betumire na ma kire usie no ene mi betumire a kire usie no ye de ye nkwa ye krashe awrade nsawu me de se de bia me ka no wonyame a wo mi wono ni nim kwa ofa so wo mi eti me krashe ne nsa bi jai de me ka nyina she awrade nsa ye nse obi abrabo ye ngu obi anim ase da mmom de wo so wo ya enye wonyame hata so yo ma wo ho nto da de wo ye obi a edi wuo ne bebre nipa na edi ohaw ne atete no wonyankopa ma wo ho nto da se wo kita aduro me ma me so me kana sa na wadi tu aduro wadi sika ye aduro a woni owu aduro se wadi tuo aduro wadi sika ye aduro a woni owu aduro wo ye de wo bewu wa ya mo tu obi betima bu ko no ya de so betima kun eni ti asem we ne fa to kotudwem wadi tu aduro wadi sika ye aduro woni owu aduro wo ye de wo bewu betu sala wa mu nso otu ye wati enti ena asema ewo ho ne sei ensema akwa nyina na agya ye kitka ye frefre panifo binom na panifo binom aka asema kire na nne me beka jama ha bakosem bi ade a kire wunua Ghana ni a wo abrochire ha ebia na wote ha so wunim ebi so na wote o man Ghana mu eritini ye program ya ka ne se obi nim a obi kire mama ka kire me beja ne se buja enianom me ba abrochire kure mu sabe a kire entere bro so be betu binom ebi so betu binom wa ha ebi so guso o mo ba jama kura me wo mu bele ha eye police adwuma ewo Germany enianom Ghana fo mo atwa jama kuro ho ahia biara me nim kura akaso se de bia anka no nya Ghana ni tia yanka Ghana se titi Germany die Germany bele ne te asem na meka police ni a wo behu se o hye police atade ene na Germany kuro bia wo so no sa kuro no ho do ofiri asema mekan wo a wo emebo a wo de ebisa wo hia police de ebisa na ba bi ofiri obetimi no wakasa German police ekura ofiri mu no emu ano ye adwuma said ye be ya sebe bibi akoso a obehu na aka bibi akoso obehu na akire enu nti na amasa ekuro yi ekoso bebrebe no me ko bi se German police ni bi me do ache no enye bebrebe na me so de me de ena nyame so ado sebe me wo ma me nya police ni ene ni gira hodi nkomo na nkomodie no na o ka kire me se
police edma na omo ye no uhu se police ni wo Berlin ha ya no free kuro bia so police ni no a we hu so ye edwuma no ofiri sa kuro no sitre se ehwo ne ya wo no ehwo ne ya tete no ama na ko school enu nti no de akobia no onim de akokuro no enti kuro no mu mra nyina no oye den onim enu ne sa aboa ama wo man mu ne ye manyina no akofofufu bebre e de ama abrofo no ene se kuro ayetim Berlin ha car number se obi de car from Stuttgart Frankfurt Kiel Kassel Hamburg ebekrom ha police ni hu number na no ehu se onti Germany Berlin kuro ye mu ofiri kuro foforo so na aba kwan bi o mo be fa so mo be monitor nipa no ahwe baabi a okọ de oye nipa no ntimi ni bone enkosi 1 hour wa bra German police on chain no enianom enda asama mekai mutie ni yie pa wa wuti Germany kuro ha bia asama mekai wuni nse ye dokore mo fa comment mra na ka kire wuni abi sende fa ma wuni abi police ni ka kire me se kuro ha ye wo ne ha etete ne ha nti no aha na wote a oye adwuma onko Frankfurt so okoye police adwuma wo ho aban no kuro po emfa ne nko enu nti na eniema o mo ye no wo mu kuro ha no bibia no ye hu ne se mere ma wo ho na saa asem yi na me ba afie matena se na me frɛ me nua bi police fo mpanyimfo be ye nan na ma frɛ wo episa wo mo nsɛm bi sɛ asɛm sɛ na nti Germany kuremu German police ni aka kyerɛ me sɛ de ma badwuma ye eye mere no sɛ kuro na omutim no sɛ be ye ba kuro na wo hu sɛ broni a oye ball adwuma zumilare na mo de sra manfo no eye German fo ma adwuma enu sika wo mu nti no ye fa ma ho ho ye esama me kan nyina wa wote abroche Germany kuro ha de asama me kan woni se ye no kure bola zumilaya na mo de sra manfo no sebe mi a beti he me bola broni a wo be yi no ye Germany ba akọ school so ifri sebe ye kuro mu beti nti no ye fa ma ho ho ye ye de ma Germanfo ma ne ye mini asefe no wate ye ka woni aba mama ka akire ni ene enkomodi a mini police ni bi adi eno na me beche ama mi nuanom Ghana mpanifo ene mi nuanom ete Ghana ate sansem ibi ene nsam no endafam me beche nsem German police ni asam ne se onu onfiri Berlin kurom ha enkoye police ni wo Hamburg onfiri Berlin kurom ha enkoye police ni wo Frankfurt enko Hanover enkoye police wo ho aha ne ye wo no aha na okọ school eti aha ya na oye nedwuma aha ya na oti fi se de okobia no onim eno na ma omukuru na ekoso na saa semi ne nne mi bisa mpanimfo bi no so wo Ghana se enti saa ade we se no eti mu boa ma ewiase oman mu kura no adwuma bi a wo ye no eye fofofo ma wo saa odofo hwe se yenti ya Ghana wo be hwe na sebe mpraduasa ensam we no Ghana fo mpanimfo mu ntie na me papa police fo bi no maka asem bi a kire ma se ka kire enye se police fo ye ni adwuma ye o ye do ko okuro so no na kuro no mu hene aka kire o se waba no efie wei emrantie wei menkrofo mabusuafo mebonchidom nti ne waba no nsrew na ye bibia to boase anasa asem to obi a emfa no enti kanokure se sebio hoho a wakoduru kuro so na kuro no mu hene kuro no mu MP afra waka sense ya kire wo no ade adwuma no beye okwa wote office na okita pen na pen ne hye wanu nsi na wote wo kwesi se woka ambeso no wasore Ghana mpanimfo ewurade nsesam enye se temu wo da ho twem me se me papa panimu bi asa ne se ka kire ensam abo ka no enye se yanti o yate na namona wotu no wo yese wotu ane panni bi afra wo se asem we no nipa no oyemi nipa efie we no eyemi fie enkom enu nti na masa Ghana eniema ekoso nti die Ghana sese kuro na da ho no se wutim wanya hweyie Nyankopon ama ho ban ama wamfa nyansa me maame asama wakase aduro bia so ni wiase a ano edrecha ya hweyie enu nti wuti ho a ewesa wo hwe ho so yie wodan kura wo wura mada no ewesa wo tupunu num na wo de dua kura brambra ma kire ewesa wo ye ifise Ghana ye nipa mbo ye nua no meti Ghana nipa mbo adofo
and asama mekan eya asama abawom emuso do asama mekan no ma asra papa police ni se mesre no on pemere me pese me video no na odi on ka ja man kasai na me man ka le twi and me man kire me biase na me mamuntie ensama papa no e ka de kire me no odofo ja man police kuro no a yetimi no kuro ya yetime ye Germany ha no police ni ka kire me say on firi ha nko Frankfurt ko ye police ni ho efisa wonim de yakoso Frankfurt aha no ko school eya no kra kire say ye ba ya wo ye mai entem a yete enkura ni nyina school ba kum school ni ye ba ya me san wo area na wo ba nko we ma ko we mu tim kura ni nyina ni mo ho de omo ye nyina mo ni mo ho enu nti no omo ko school ni wi akuro na mu na omo ye adwuma dofo ena asemi sina ti asemi yo eti Ghana mpanyufo ye de adesrade esrem se nipa na amafo mo agu adwuma mu na mu wi amo sana ka kire omo se kuro na waba mu no mo kire se amena da ha hwe no wantom aha so kwa no we hwe no wanfa so no efe be de nipa no kra ye adwuma papa eti Ghana fo sa police fo anya omo awu asam no omo tia o percent ko obeye ama ye hu se o ye na adwuma o hina wo kuro no MC wo ho MP o tenkran na afa telephone friend se hwe no wanko ho sha konfo asebe binumo akonfo akrofo na bebu amanfo no empanimfo ni bia di sika mpo se police panyini eye se saa wo betu amamo a ne ya ka kire ne se jai no na nipa na ne pe na okoye saa empanimfo a motim konwa kase so nipa na ne pe se de da bia anka no eno de na afa de ne ba begu prison mu nja be ma be mpia bontere na bi wo ho a wudi a wote aso a wodi no obi oti prison ni se wu no enso mo de nakotu obi wi anandi ni ye de nakotu na obi atena se oye sofo oye konfo odi nyansa kwa de obi sika akasa sunsun mu asem no ye mfa nko police station na obi afa handi ama wo de nakotu 15 good years nana no ministers Ghana mampanyina na akufo ado ena asemwe nana me bompa yese bi beduru ani ma wate sese wase police ni bia no mo ma ne yo ono ani kuro madwuma enti so hene ne dot kuro MP ni dot nkran DC do wo kuro mu na seme so nye kuro ba na obi ya ade a enye na so obeti ma fa telephone aka kire nse ma menchi nipa kuro ana ma menye sedia sa ahoho ne be firi kuro na ofiri mu a ekọ no obakwa godro ne ye di hu ato no so enti ati kuro ni kuro ti nya adwuma pa mo hwe de na esisi mo hwa niam a esi wo Ghana mu afa de police ni tin ka kire me se na de Ghana wote ho na wa hwe ho so yi a obi beku kwa nti Ghana no ye ni bambo Ghana police ni na oka wo se Ghana bambo ni ho eti wonam obi kun akun kwa eniano Ghana fo asem yi asefem esane bi wo ho na meti ne se ya na chese sebe enye se ye de ba bi a yete no ye ho na atoye o ye nua no me wo ho abusua wo ho na wo hwe se pa se kuru eda ho na police wom na mpo wo hwe se obi ti mu sori efa Manchester abema aketo me ya me kuro do ma hinkuro ekwohye maame ama ahye ne baba ye 16 good years 16 years onya 18 years oni ti ya hye ne maame ama na wu ye kunipa abontene so police ni o se police atade na wo hwe ne ama ekọ hwe na no de si wo eyi e de say hotel ya wonka enchen ho ya branch ya tu na koma e da abontene no kurani efe ne magia to se Ghana bambo ni ho ampa eti Ghana fo amote Ghana bambo ni Ghana o de wo be ya ne so be hwe ho yie se de odi fo ajagoraja kasa kwasia bi enku na wodi agora kwasia bi beku kwa efri se bambo bi ani ho sebe ba be wosika be tete ma mpanyimfo binom no enu nti no wode wasa ne kora kwa san asam no de ono ayeso obeboa okora no ontimu nso asene mumua enianom mo hwese Ghana sebe obi free north ni ya de nakoto ba bi nkran
ni ya de na kwato baabi ta obi fitamale ni ya na kwato baabi akura bi ase a sebe wanfie do ma hinkuro woni mo bia wo tu okoduru ho a oye hoho de akoso bia woni ade so okopekuro pa se de mpanyifo kaaye se hoho be hu mpo atwa no ni kuromani na akire no nipa no so okoro kuromani na okoto no asam se ni kuro no mu panyini kura de abonu hu so oye ohene so oye hema so oye MCE so oye MP ama chese asam no okoduru kuro no kura otini nya aduma bia wo enuanom Ghana Ghana hwe se eniama ni bi wo ho acha se wotena se dwene ho a wonti ase o wotena se dwene Ghana payfo yesrem se de na no nka ye mo hwe hospital yarefo da ho enti mo ba kuro ha mo ba mo hwe police fuei Ghana police ni na otitwa ba edidi anopa amanfo ekoto banku police ni tu atwere no na ono se to wodi banku ni bi where do me obey da yes ade we wabritire ha obey den na wa yes ade we wabritire ha police ni shatade not bia ba police ni shatade no ni nipa abochemku se bang not ya bang na nim no asore firi ho no ni obi tira ho edi nkomo aprofo no hu ni nyina wo aprofo no hu ni nyina na no tire duru ba bi asebe na omo kire sa Africa fo ye moa enunti na sebe edru ba bi abrofo di tim di yatan say ye moa because corona yeti mu ha no won kwa aduma wo chance a wudi 15 minutes break a sebe abrofo no mu muzigare to mo no yeso ye aduma pa no bedi a wadi aduma no sukura bi wo ha wo nko break de wo be ko break no wo ko break na mu nyina mo to wo mu wi ama sore enti police ni wa aduma ma woni tama odo sore kura ko gina ba bi edi adi nkomo enti ni anu Ghana fo enne se me ba ye na me be ka sentre mu a the police ni panyini bia yi masutire se wo ka kire be se Ghana na omote ho no ade a wo pese wo ye no wo fa ni benkum no na nifa so ahia wo panyinfo binom nipa binom boni omudi no panyinfo binom eta wo mo achi enunti na sa de yekoso no odafo wo saka fama wunia menua ba mama ka akire ni ena de ande ba ye no eniama me hunu police fo mu ewo Germany ha na mabisa ya kire me a me ka kire de enso mbisa Ghana police so a o ka kire me a me ka kire no me da se bebre send video yi na enko me da se